no maka sɛ Friday bia after sɛ wabɔ mmɔde awie adwuma no, tofa hɔ na yɛmmoa no ahyehyɛ no da deɛ mfa ma machine treatment no. Yɛsan de pii so a ɛboa ma ɛbibia akɔ yie paa. Ɛtumi yɛde ma more than 15 branches Ghana baabi a ɔmo ɛbɔ adwuma. Kumase, Ahwɛ Overseas Junction, ɔmo ɛbɛn afɔ radio. Ɔbɔ ase Council Quarters, Kɔ Junction bi, ɔmo Akra Dɔme Market hɔ wonya ɔmo. Sunyane, Nkranza, ɛna afei Tekyima baabi a no ɛhyehyɛ yi a ɛboa na nneɛma kɔ yɛ dama. Nti Ghana baabi a kɔ na kɔkɔgye wayɛ ayisa, fa number yi na ka ha kyerɛ doctor: 0249 311 311, 0249 311 311, 0540 311 311, 0540 311 311. Na bibia ɛnde yie so no ne ntumi ɛmfa ma na nneɛma ɛnso ɛnkɔ yie kamakama nso ɛtumi ɛma na bibia nso no ɛntumi ɛndeda dadin. Na nɛ yɛaka sɛ showdown nankasa ate saa aborɔfo no a na wɔn sɛ Honourable Kennedy Agyapong ne Kings R team no abɔ mmɔden ɛtumi akeka nneɛma de abɔ ani a na agye showdown no yɛde ho akadeɛ no de tumi abɛdwa ma so azɛ nnɛ open max ahodoɔ na T-shirt no ɛna afei caps ahodoɔ na yɛde aba abɛwura. Nti Honourable Kennedy Agyapong, Kings R, sɛdeɛ wɔn bɔ mmɔden tena se Friday bi a yɛde wurawura mu ɛtumi yɛde ma ne mo a motaa n'akyi no akwanya aba sɛ ne yɛakeka nneɛma ɛtumi yɛde abɔ mu a T-shirt na apɛ, ɛkyɛ no bi na apɛ ne nneɛma ahodoɔ na ano ba aba bɛwura mu Sompa FM yɛ premises ana Sompa TV a yɛbɛboa na nso no wɔatumi anya bi ama nneɛma akɔ yie pɛrɛ ama. Nti sɛ ebi wɔ hɔ wowɔ akyikyi na wotie yɛ, abɛtumi afrɛ na wabɔ mmɔden adidi didi nkɔmɔ ne aboa na yɛato bi wɔ amanneɛ mu na nso no nsa atumi aka bi. Ti number no ɛyɛ 0278 369 494, 0278 369 494. Nti ɛno yɛ akadeɛ a showdown no mmerɛ no nso yɛbom kinkire na agye sɛ yɛrekɔ akɔgya mu aboa no a nneɛma deda di mpɛ tumi yɛde ama wo. Drinks no yɛ mmienu pɛ, ɛno a na yɛbobɔbobɔ ana ama yɛ ahoɔden ne aba bɛgyina na so na yɛtumi ayɛ adwuma no kamakama paa na hyehyɛ no akɔ yie paa. Ɛtumi yɛde ama yɛ baako yɛ Mixer 5G habama ne nnuaba ne abɔ mmɔden ɛtumi yɛde ɛti kafe kafe sɛn bi a ɛnim ɛbɛsan aboa na woagyina wo nan so na dwumadie bi a wodi biara no akɔ yie paa. Ɛtumi ɛde ama na sɛ ne teɛ yɛwɔ Ghana wɔn adwene na de ebenya no grapes no ɛbɔ mmɔden ɛyɛ nneɛma no yɛ adwuma na ginseng no ɛyi ndi nim a ɛboa ma ne mogya no ɛdi afusa no yie a nhyehyɛe no kɔ yie so no ɛtumi ɛde ma. Ntimu nkɔmɔ no yɛ adeɛ a ɛdɛ papaapa a ɛboa na nneɛma deda yie so no ɛtumi ɛde ama. Nti mepakyɛw, ɔmpɛ bi abɔ a wode w'ani kyie mu ɔmmeammea ahodoɔ no a ɔnsa bɛtumi aka bɛkyie no, mede number bi bɛwura mu ɛtumi ɛde ama na watu ho anammɔ no aboa ma ɛbi bi akɔ yie paa ɛde ama. Ɔmo ana abɔ mmɔden ɛde miso fruit drinks no aba na drink a mu ɛdɛ organic fruit susu emu api onya no abɔ ahosampa nyehyɛ yi a nhyehyɛ no kɔ yie so no ɛtumi ɛde ɛma. Nti fa number yi na ne mpanyinfoɔ ni nkɔmmɔ na yie no aba bɛdi ntoɔ no aba deɛ dodoɔ no ɛba bɛhyia mu no, wonya Mixer 5G, nya miso fruit drinks na odam darada. 0246 270221, 0246 270221, 0558 106348, 0558 106348. Manager Daniel ɛwɔ 21st Clinic. Mo a mohwɛ ahwɛ overseas no, monkɔ nkɔnkɔgye bi. Ɛna afei so Mama Esther wode wane kyɛ mu atcom Royal Ventures a na gye sɛ woabɔ mmɔde atra mu wɔ Baptist University no ɛboa kɔ ɔno nso ɛyɛ adwuma. PNC Ventures ɛwɔ Anomangye taxi station hɔ, ɔsi Charity Hospital junction no obɛnya bi. Na Nasachi Enterprise no wode wane kyɛ mu asafo abinkyi a ɔsi VIP car park de yɛboa na ɔnsa aka bi na nneɛma ada yie paa nso no ɛtumi ɛde ama. Na nɛ Dawood Herbal Hospital Limited, Dr Dawood ɛsɛ menka nkyɛw sɛ nupa no ɔde bi abɛdwa ma so na ɛyɛ too much. Ɛdɛ yɛde Dawood Herbal mixture aba na edwuma ɛbɔ nie. Ɛne malaria fever na edu nya, woyɛ obi a w'anum ato, wontumi ndidi, wonsɛ malaria ne ba so oti paa wɔ kakra, ɔhonam no ayɛ bɛtɛɛ ne adeade a mepakyɛw Dawood Herbal mixture no ɛbɔ mmɔden ɛtu aseɛ kamakama paa ɛtumi yɛde ma. Na ne so yɛde Dawood 360 capsules no aba na edwuma 360 capsules no ɛbɔ no yɛ adeɛ ɛtu ma sɛ nnɛ watena ase akyɛ nti ɔwɔ na osisi no ɛyɛ ɔya sasaburo na edu nya nzo nti no emu twetwe wɔ a wonya Dawood 360 capsules no na abɔ ɛbɛboa ma nneɛma akɔ yie pɛrɛ ama. Na Dawood ointment no, my goodness, ɛnɛ sɛ wapɔ so no wapɔ so yɛ ɔya wɔdwonku yɛ ɔya wote sɛ ɔnti na emu twetwe paa, mɛpakyɛw worɛ te kakra na fa twi wɔ na ade twi wɔ a ɔbɛn sɛ nneɛma deda na kɔn ɛboa ama wɔgyina na so ama nneɛma akɔ yie pɛrɛ ama. Norway no ɛnya adeɛ sɛ ɔba a ɔnyem etumi anum mi na afei onya etumi nduro mfie no 13 a ɔntumi num bi mɛ ɛno nso no ɛntumi nyɛ yie. Worowa ne kyɛ mu ɛwɔ herbal shop bia, pharmacy and over the counters a ɔbɔ mmɔden na wanya bi na frɛ Dawood Herbal Hospital na ne Dr Dawood nso no Ɛni nkɔmmɔ no nneɛma ɛndeda yie pɛ. Ntimi ɛfa ma 0241 244 012, 0241 244 012 na 0201 681 717, 0201 681 717. Mepatwɔ wode w'anim ne akyerɛ mu na ne wobɔ Dawood ho nkɔmmɔ no a, ɛngyesoɔ no ɛne sɛ sɛhwi eduro no. Ɛnti mepatwɔ, sɛhwi eduro no, ɛno a ɛne Dawood Herbal Hospital ne nupa a ɔde abɛ dwama so ɛboa na ne gya no so na nneɛma akɔ yie kamakama so no, ɛtumi yɛrɛ ama na ntɛntɛm so no maame ni nkɔmmɔ akra na mmoa na nhyehyɛ no ne ntumi ɛndeda yie paa. Ɛmfa ɛma adeɛ a mehyɛ aseɛ ɛmfɛn fi the Black Princesses ɔma so ɛyɛ ɔbɛkɛ a nneɛma deda adi ama Ghana. Ntotoeɛ no kɔ yie pɛɛ de maa yɛ a yɛ mmaayewa no ɛkɔ kura mo Guinea Bissau ɛkyɛ ɔman no bɔ mo ɛka mmiɛnsa a ɔmo ntumi anteɛ no. Ɛyɛ Under 20 World Cup qualifier. Yɛrɛ sɛ biribi abɛdeda din na nneɛma akɔ yie paa, ɛtumi ɛde ama yɛ ti ne yɛrɛ sɛ Saturday yɛbɔ mmɔden na return encounter no ɛtumi akɔ so. Nti ewura mu no a ɔmo kɔkɔ bɔ Guinea Bissau de anigye aba no, ɔmo aba bɛwura mo Ghana. Ɔmo ba na yɛaba bɛtoa ahosiesie no so no aboa na nneɛma deda di mpɛ ɛtumi ɛde ama yɛ. Na the Black Stars of Ghana nso no ɛbɛbɔ Mexico man no. Ɛnyɛ no nko, ɔmo ne US na ɛde bɛbɔ ani na anɔpɛ yi wode w'ani kyerɛ mu US mpɔtam a ɛwɔ Charlotte no, panyin pa yɛfrɛ no Chris Hughton ɛne na assistant coach a yɛfrɛ no George Boateng ɛkɔ kowura mu facilities a yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ US a yɛbɔ mmɔden akɔ akɔ training wɔ so no. Ɔmo kɔkɔkɔ kyɛkeeɛ ɛwɛ sɛ nneɛma deda yie paa ɛwɔ Charlotte mpɔtam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aboaboa no on the 14th no, yɛne Mexico game no ɛtumi akɔ so. After no na asan atoa so na yɛne US game no awuram no aboa ma bibia akɔ yie kamakama paa nso ɛtumi ɛde ama. Nti mpanyinfoɔ no awuram akɔ nhyehyɛ no ahu sɛ ampa akyerɛ din biribi adeda no akɔ ama nkyɛ mmeranteɛ no bɛkɔ akɔhyia no a yɛabɔ mmɔden na saa nkɔmmɔ no ɛne sɛ de mu nsɛnsɛm no ɛsi ɛteɛ no awuram a bibia ada deɛ ama. Nto join on Sompa TV na kyɛ sɛ on Facebook kɔhwɛ a wohu sɛ ampa na ɛdeda din pa a ɛne Charlotte Football Club hɔ na Harrison Afo ɛsi no akan deɛ me sɛ ɛnɛ yɛwura mu no yɛnnua no akora na ɛbɛlidi agye so facilities no. Ɛme sɛ ana bɔɔl no de to so abɔ a ɛyɛ ne yie ne adeadeɛ ana ɛboa ma nhyehyɛ no kɔ yie paa, ɛtumi yɛrɛ ma. Nti ɛno na ɛda so a wohu sɛ ayɛ ready sɛ ɛbɔ mmɔden a ahwɛ na ɛtumi ahost the Black Stars of Ghana na nneɛma deda di so ɛtumi yɛrɛ ama yɛ. Na yɛnkɔ na yɛnkɔkɔ di nkɔmmɔ akra na wowɛ sɛ nneɛma si deɛ nkyɛn na naano Vipers na ɔmo bɔ aba abɛbɔ against King Faisal na ɔmo kɔnya akwanhyia a na ano ɛden paa. Na mu nkɔmmɔ no ne sɛdeɛ nneɛma no ɛsi ɛteɛ ne deɛ ɛwura mu no na wotumu dza ano ɛden yie paapa. Yɛbɛba na yɛaba aba aba bɛdi saa nkɔmmɔ na mmom hyehyɛ na dedam nneɛma dedam a Sompa sika promotion na kyerɛ sɛ biribi bia ɛrekɔ kama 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 paa. Na ɛmɛ sɛ nɛ yɛtwa agya tum no, nkɔɔfoɔ adi sika bebree ne nyinaa sɛ yɛaka sɛ short code no ɛyɛ *25*3#, *256*3#, *256*3#. Wabɔ mmɔden awura mu owura mu anei no mo a mowɔ Kumase no, ɔbɔ mmɔden ɛtumi afa Sompa FM TV 93.1 ayɛ sɛ Sompa Kumase no. Mo a mowɔ Sunwan no, mobɔ mmɔden afa Sompa Sunwan.